Dwom aduosia mmienu. Dawid nnwom. Me kra wɔ ahomegyeɛ wɔ Onyankopɔn nko ara mu. Me nkwagyeɛ firi ne nkyɛn. Ɔno nko ara ne me botan ne me nkwagyeɛ. Ɔyɛ m'aban, na menhinhim da. Mobɛkɔ so ahye onipa baako so akɔsi da bɛn? Mo nyinaa mobɛsum no ahwe fam anaa? Mayɛ ɔfasuo a akyea, ɛban a ɛrebuo wɔ wɔn ani so. Wɔayɛ adwene sɛ wɔbɛtu me afiri me diberɛ a ɛkorɔn no so. Wɔn ani gye atorodie ho. Wɔde wɔn ano hyira, na wɔn akoma mu deɛ wɔdome. Ao me kra, gye w'ahome wɔ Onyankopɔn nko ara mu, na ne mu na m'anidasoɔ wɔ. Ɔno nko ara ne me botan ne me nkwagyeɛ. Ɔyɛ m'aban, na menhinhim. Me nkwagyeɛ ne m'animuonyam gyina Onyankopɔn so. Ɔyɛ me botan a ɛkorɔn ne me dwanekɔbea. Ao me nkurɔfoɔ, momfa mo ho nto no so daa. Monka mo akoma mu nsɛm nyinaa nkyerɛ no, ɛfiri sɛ Onyankopɔn ne yɛn dwanekɔbea. Nnipa nyinaa te sɛ home, akɛseɛ ne nkumaa nyinaa nka hwee. Sɛ wɔkari wɔn wɔ nsania so a, wɔnka hwee. Wɔn nyinaa bɔ mu a wɔyɛ home mu tutuo. Momfa mo ho nto nsisie so, na monhoahoa mo ho korɔnodeɛ ho. Ɛwom sɛ mo ahonya dɔɔso deɛ, nanso momfa mo akoma nto so. Asɛm baako na Onyankopɔn aka. Nsɛm mmienu na mateɛ sɛ, wo Onyankopɔn, wo na wowɔ ahoɔden, na wo Awurade, wo na woyɛ adɔeɛ. Ampa ara